page 3. Monto jompa maje nkwa oni Yehowa. Monto jompa maje nkwa. Kristo jidifo sawa mani di no so mona na se munyi na ye no da Kristo manfo ne mpamfo Kristo manfo ne mpamfo hoka wo hope na wonyie ne asomdwe wura fe Odoni mofra papa na wohu amane a obwa wo ma wotena kom sanu animonyam sa atamfo atrosomfo sa atamfo trosomfo dosu pinswa Yesu mofra borintuda what the fell kosa okura enyamesam na wabompa ya dende ara sankrante yi ani akudi na wadi yi dom ya di nan be wie mu Israel fo nyame nkrofo mu ani nyeda moya fo ne mojefo bia mosu yiye mo amuye si yoma Uma mwani nkada anya tumi osoro ene form
Asempa no se Sara na mama mu aka ne anhire nipa anim na wahunu mo ne ye pa na wahye mo agya a owo soro no animonyam yeto ayesom isu onyame agya oba ene ho kronkron din mu amen yenyina bekwaso agina ho ne ye de akomakro ato Presbyterian hymn ahanu aduowotwe mienu ahanu aduowotwe mienu adansefo a wodi kan ne di kan ene ne etoso mienu no nko a adansefo a wodi kan adansifu a wodi kan go adansifu a wodi kan Sion aremfo no mo honhom nyan na ma wasafu nyan wasamka ma wamfa namshi atamfo dom na ma wamfra nu wiase nyina na mansa nyina mra ne nchen That's why we jam tam woni pamu That's why we jam My who said down woman na man ni papa hu oje no Wodi wo moja ade won kra Abrobura waduma no so na aduma ya fonsa Yabetu ya safre voices of peace na wabedi anim ama ya tontom awurade enwom to asa ensembo Enyina befiri yakoma mu na yedi asa asepe ye ho e de ase nyamedi animonyam Nyame tomfo yebe yiwodina ye Onyoma panunti yebe yiwa Hallelujah Nyame tomfo yebe yiwodina ye Onyoma panunti Yebeyi Unyuma nunti Unyuma panunti Yebeyi Utina ye Unyuma panunti Yebeyi Unyuma nunti Unyuma panunti Yebeyi Utina ye Unyuma panunti Yebeyi, hallelujah, Nyame tomfo, Yebeyi mudina ye, Onyoma panunti, Yebeyi Onyoma nunti, Onyoma panunti, Yebeyi mudina ye, Onyoma panunti, Yebeyi Unyuma nunti Unyuma panunti Yebeyi Udina ye Unyuma panunti Yebeyi Hallelujah So abakototo Tonyumbise Hallelujah Hallelujah So Ampara to jumpise Hallelujah Yetu anapa
hallelujah. Yet to an hallelujah, hallelujah, hallelujah. So all to be said, hallelujah, hallelujah, hallelujah. So all to be said, hallelujah. Yet to an to be said, hallelujah. So be but to me free Nazareth above. Munda meje Yesu, da munda. Bibi baby, so bibi baby, but to me free Nazareth above. Munda meje Yesu, da munda. Mehu Yesu, Joseph, Balo, Emiatete, Kanewa, Mehu Yesu, Joseph, Balo, Emiatete, Kanewa, Bibi Babio, so Bibi Baby, but to me free Nazareth above. Munda meje Yesu, da munda me. Bibi Baby, so Bibi Baby, but to me free Nazareth. Munda meje Yesu, Ampara se munda. Yesu, Joseph, Palo, Beatete, Kanewa, Behu Yesu, Joseph, Palo, Beatete, Kanewa. Oh, Missy, I am the Sunny, I'm at your video. I'm at Jesus. I am the Sunny, I'm at your video. Oh, I am not to not to Maraqua. At your video, I'm at Jesus. I am the Son. I am not to not to Maraqua. Sunny, I'm at your Bibia. I'm at Jesus. I'm at Jesus. I am the Sunny, I'm at your. I am not to not to Maraqua. I am the Sunny, I'm at your. I'm at Jesus. I'm at Jesus. I am the Sunny, I'm at your I am so, I am sunny, I'm at and the Menyaniji and the Menyaho to Christo Yesu Moja, the Sheno Ademe, Kanenami Unamame, Osune Arao, say Menyaniji, Ape. Oh, and the Menyaniji and the Menyan, Christo Yesu Moja, the Sheno Ademe, Kanenami Unamame, Osune Arao.
Metunyumbi ayini Metuwa yeyino Mashane lionyam Satan wedding Christo de dihine Nyami kwama Oh Christo wedding hina Ahimo hino Nyami kwama Oh Christo de dihine Ahimo hino Nyami kwama Na ini richemuda Otimada Nyami kwama Na ini richemuda Otimada Nyami kwama Oh ati asifo banai Temi fwedo nunai Wokutu sorry wa Oh Christo wedi hina Wedi hino Wedi hina Wedi hino Christo wedi hino Wedi hina Christo wedi hina We have to go Oh Christo wedi hina Yankupon asafuma moye moedi mohene kwe sore tosanamo leno eyampawe wasi Franca awaye ufita oase moa moya oama wasi Franca Ampara waye Rufita Uwase Mukam Wama Asira Sena Omfamanu Osasiro Etonya miadawaye osasiru Oh aye isena wonfamanu osaye Etonya miadawaye osaye Na sena wonfamanu osena sio Ejonya miadiawaye osena sio Oh erade wosa ye Oh erade fata Amparo me unia Oh me unia Muka Ejede kwa Na memfa Mi uno Me unia Oh me unia Oh Ejede kwa Na memfa Yiwaye Ewati Wosa Ewati Wofata Nase Ampara Meonia Menye Meonia Mika Etiabekwa Namefa Niwaye Awurade dɔ a eni kabea nti ne senti na ese ye tontom no ne ye kamfo no ne ye nyina bomu kase
Unyuma so Unyuma so Ampara Unyuma so Ampara Unyuma so Cristo nyuma so ampara se Nisi Cristo nyuma so ampara se Unyuma me so Esado Yiwaya Esado Yerawasia Esado Yiwaya Adofo Awurade ase da me no mi esi na na se wie oso anada Awurade ase Denyame ase Esado na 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 Denyame ayama wo Yeda ase da ma no Esado Awurade ayama wo Bebe ana wo wa na wa bi samre Esado enumre te bia be na na wo mu na no pe ye wie yi mo nso te bia ben ana wo mu Awurade ase na mani din so na kanfo esanse na seda enikabia Awurade yama me no mienu yakasa ye to anka ye nya sika ye de beto yentimi mfa ye nipadua kora entwa so esanse wo ye mobrohunfo ne odomfo esenti ye nyina beka se mobrohun no Senpai Chichi Mamiji D-E-N-I-J Krada Nyame Asi Animu Samre Power from Sobre Radi Animu Samre Menum Yenu Yakano Dosso de Bray That's what in Moja Abedi Ama Menum Yenu Ama Nasa Yadi Yawa
esan sa wa yo ba tenti se wo firi wa kuma mu nyina ka kire no a obe ya ma Limoja abetu wanina mekrada o si na diche kasi nehumo bana eyi nidu wami asi samre yetu yensa ne yafre nyame hon kronkron na ho odinti ene na menu mienu yegina ha yede ahobrase na anidie e ma ni din ne yenyina fra koma kromu ne yafre no se onkoso a nhye yeden no nhye ye ma ne yenka se o maje nkwa Yesu Kristo Oma wo mfiri ha nkọ sede wo baaye sere wo kronkron ho odin se wo mesha wo ma o mesha wo din sonko ene dua yi na ye nyina firi ha akose nhirama ne yetimi akotu anamo ewo ni din mu ne ye de akamfo awurade ne ya hira nsakane a hye ni din animunyam adofo enam kwanso ba ye nyina sere awurade ahodin so won fa won bedura sombe mu ni awantimi amanso ono ankasa anka no ho na mlepam ye nyina timi ahia hye ni din animunyam awurade tie ye mpaibo ye nyina be sori ye gina ho ahobrase mu ni yakase ye ngaja awo soro odin hontew waheni enra ya panye wasasi so sene ye wo soro ma ye yende aduane ne na fe na kafrie sene ye difiri wona wo de aka na fe nkosohwem na ye mfiri bonim na wo na henie eni ahoden eni enunyam ye wo de ada amen Yesu mi wura ne maje nkwa Yesu Holy
brasie mu asafo no ntena ase yebetie nnwom afri church kwa ho enu achi na tight enu achi wa wo de tight baaye na wo de aba Bibi papa bi wasi the chair, udio. Say bibi papa bi wasi the chair, udio, wara udio. Say bibi papa bi wasi the chair, udio. Say bibi papa bi wasi the chair, udio, wara udio. Enyame namaye, unkuto nawaye. Sebribi papa bi wasi de cha udio da sibre enyeme na maye unkuto na waye sebribi papa bi wasi de cha udio wara udio enyeme na maye unkuto na waye sebribi papa bi wasi de cha
then I mean family wire to me rather sebre. Now wow what they were tight to buy a hobrasimu. Now what they abba. Dana mi fa waya to be ura dasira Anto ebesra safoma na watena ase amaye wonso a wotait wa mesre se obeboso mpaye ansa na wode atum mfantum sa akwa. I want you to pray over your tithe before you put it inside. Oma ewo wanim ena wiei anwumrei womsam mfifire na wadwuma a waye emu srade na wayi suntusu dudu ade brew ya mehwe won koma mu na so wan forebo mu na fa etwa so agege won etro ne ye din ewa brabo ne asetena imu a manjire bi e fata won so awade ma won sanka yi a wo beye won ti so bi wodem ha na onye na adwen so betu sa na mo ni bia manjire nka ono mu hu inshira I want to sudu mu na wo so wontu se anamon ibi mesre sa wo se yes a obonefo na wodidi eba ye inshira ho no obi sisi ne kwan amaye so obonefo bi ha won ewon abrabom bona honhom mu ha won ewon abrabom a nyame a wo ye wo ho sori na sisi kwan ma wo na wo mamfa no nyam hye ma wo yada wase se watie wo Yesu di mu amen so mesere amre atomama Yetwa esumu yiso ni nyina de komakro abom ni yato ph 285 ni ye de siesie yakoma ene yadwene ye honhom ene ye nipadua nyina samre ya asempa no eba mesre na ya frɛ bible akenkanfo no na wabedi anim akenkan amayen Bible reading. Peace be with you. Our first Bible reading is taken from John 8:12. Let's hear the word of God. Jesus spoke to the Pharisees again. I am the light of the world, he said. Whoever follows me will have the light of life and will never walk in darkness. This is the word of the Lord. Amen. Pamchas mudwen kamo. Yanken kan sama wa pa ma yen ne no. Ye be hu no Yohane nwoma no. Eti enwoche chichemu dumienu no. Yohane asempa ti nwoche chichemu dumienu. Ena Yesu kasa kire won bie se. Mini wiase han. Ne awodi machi no nante sum. Na wo benya nkwa han. Erade asem nie. Ebi madam eboa ta na nyame ye na dwuma ne senti ye kwaso ne yatontono mawurade ye de ph 285 onyankopon dum ye behira ye onyankopon ye to na ye gina ho ahobrase mu onyankopon
Amen. But we best na yatna sekakra. Ya bombay. Me tuju mama unya me na mada no asida na mi adi
umobro hunu ne wadɔyɛ a enwie santene ɛwɔ w'anim ha de bia wo de ɔtaban ɔkɔre taban no hata yɛn so ɛnɛma ɛsen ɛkɔ ɛba Ukraine mu nsɛm tɔkwa ahoroɔ covid nyinaa mu ataban no da so hata yɛn so enti enwie san yɛ ɛda so wɔ w'anim ɛnɛ wabie kwan so ama yɛn a yɛda wase Erade yɛba betie wasɛm ɛyɛ nyame wasɛm na yɛbetie emu tumi ne mu ahoɔden ɛna yɛsrɛ wo sɛ Erade fa ma yɛn wako a mebrɛ me ho ase tumi mu Erade ma me mfa me pɛ ma me mfa me nim deɛ ma me mfa me nyansa kasa fa okra yi mu adehye na brempɔn wɔ w'anim yi ɛnɛ wo ne wo mankasa yɛda wase Erade sɛ watie wɔ Yesu di mu amen. Our theme for reflection, Jesus Christ, the light of the world. Global mission, our responsibility. Jesus Christ, the light of the world. Global mission, our responsibility. John chapter 8, verse 12. We just start then and the one kind third reading. Third reading one no can kind. Jesus said many we are still high. You would imagine on antisumu na obenya. Hallelujah. Today is Evangelism Sunday. And da yes was say asempa ka eda. Now you celebrate throughout the whole week. District ebemu from Monday up to Wednesday. Wednesday. Look at Yakasafa home. And from Thursday to Saturday, district, and so I can suffer. Then the last day, I declamas the evangelism day. And they ever for me, no. I am patre ejuma. And the man how say you say about for me, no. You hear stika at the Akoka radiasum. Hallelujah. My boom for me. Beloved in the Lord, a life lived in the absence of Christ is full of darkness. A life lived in the absence of Christ is full of darkness. Abraba yeba unyami enimun eyesumungwa. Show me a man whose life is full of darkness, and I will show you the absence of Christ in his life. Onipa bia wo yi nyankopon si nkyɛn na ɔno ankasa bɔ na brabɔ no enwie yie o ware a wa ma nyame hu hwɛ sɛ ne ɛkɔ na ano akɔyɛ bibia wa ma nyame ma mu no hwɛ sɛ ne esi fa ɛkɔ nanso bibia wo nyankopon ɛwɔ mu no ɛyɛ na ɛyɛ yie. Hallelujah. Yesu sɛ meni wiase han kura ɛda be pɔso ne dɛn entimi hinta o na sɛ Yesu ka sɛ ɔne ne wiase han a na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ewiase mu osum ɛnɛma ɛkɔ so wiase no ɛdɔso ohia obi a ɔyɛ han na wabra bomu as a han ba wabra bomu a ɛhyɛn. Hallelujah. John said, in him was life, and the life was in the light of men. The light shine in darkness, and darkness has not overcome it. Nimu ene nkwawo na nkwa no ene onipa han na han no so ehyeren ewo sumu na esum so antumi ene ne so. Hallelujah. Hwan mu na nkwawo mekwa banana ana wo adwa ewo hwan mu. Hallelujah. Hwan mu na nkwawo enkwa ni ahofem enkwa ni adwumaden mu sweat enkwa eni sikam ena enkwa ni ahofe ne mo ba bi enkwa wo no ene Yesu Kristo. Hallelujah. Trosem se nea owo ba no owo nkwa na nea woni wo Nyankopon ba no oni nkwa nti ni mu ena nkwa wo se wo Kristo yi a ye ka ne ho asem a wo nkwa ba so nwom bi emede pa ni mu na
Minya Yamishirapa What's the Saba? Nemuna Minya Shirapa Nemuna Baby no Benya Shirao Minya Shirapa Yes to see Chabra when studying Nemuna Minya Shirapa Kwa Mumi Poso Ene Abomu Fariso Ne Poso Manina Okita Mesa Mamina Menam Trojo Odeme Rekosoro Fika Odeme Rekosoro Fika Ya uhia obi o abrabo ma obeso nsa abrabo yi na wadi wanim na wade wako enye obi a se ehan a ye ka ne ho asem a Yesu Kristo se Kristo ni mu a oye mobo Kristo ni abrabo ni mu a Yesu ayarehwo nko a uhia han ehan uhia kane a ye ka ho asem Yesu Kristo ho asem na me ka kire se onimu wa abrabo mu a asetena no enko yie se esumba wa abrabo mu a omane han eto wa abrabo hallelujah be so me nsaje meduru ba bi o say den esum kan ba bi esum ewo nam ka so to ama me Konsudurusu amehai ne ma intibe so me insanoma mami durusu metna se o se han na se esumba wakwamu a omane kane a eto ema na David se Ewurade ne me han ne me nkwaje hwan na me nsuro no Ewurade ne me nkwamu ahoden hwan nim na me ho mpopo nipa bone a wotame se woto me besunsu ame a obewatiri na se edompo to me so nsraban a enumpo na me ho enwoso wohia han wo abra bom se Yesu ni wabra bom a woye mobo fa Kristo yie ne hu ne yie na ne nante na wabrabo enye kwa mesrew se wante hwekura ti de mekan abrabo a ye bo no ye wo honhom fam abrabo me hu ahonso hu me ene wo honam fam de e wo ho na me hu ahonso hu me sa so na sa wo honhom abrabo nso wo ho eno de wu hu na so ne makoso pa hallelujah obi wo ho ano ye odofo pa wo ne katim sam honam fam ba uwura honhom a ena hu se nipa na ne kasa no ye jata but wunnim eno nti uhia onyame a oye honhom sanse wo ne me ye nieni na ne oye honhom no e na wadi wanim kan enti se wunni Kristo a oye mobo asem wei ena ye boni dawuro na wotwi nyina asem wei ena wode ama yense se yenso yate a yemfa nko wiase afa na nyina ankobo dawuro mu bia ante enti se wonso wati bia ene ukofie pa fa telephone na fero bi minua ese ne wiase ko no ni Kristo aye mobo enche na wiase no abawie ye ohia oboafo wiase ehu na mu nsam so ehu
when ya ni a oyo Nyankopon ne ho den amwawa oya mobo oda na wada nso meda na mada aso ayi nimnia ekoso naso bambofo bi ewo ho a oboye ho ban na se bamboni ne wunni no a oye mobo. Hallelujah. Jesus Christ is counting on us to let the whole world see his light. Yesu Kristo ede ne ho ato yen so a wo hwe se yen ko wiase afa na nyina na ono a wo ye han no ye ma obia ehuni han. Reason why it's necessary to let the world see the light. Nia enti a ehu hia se ye ma wiase enyina ehu kanea no. 4 points. Number 1, God values a soul. Okra ne hu hia awrade pa. Ye nyina nim say Jesus Christ sacrifice ye ne life and ode man nipa. It is a ekoba say onipa eyira aya na eye ne koma ya. Ye plan ye bone ma ye na kayaka de nyina aya na ni nyina na say oye se ne ma we nyina de man nipa. It is a ekoba say enipa ekọ bonsam jema na eya koye se sabi o manimo adwuma obeye no mfaso bi ani so. But when you hear wo and o hear me say ye be wini so e de ama no ne a kire ne say urade obere na obere ye no wa mrehu. Hallelujah. Hallelujah. Nyame hia wo bi wo dem ha a obe ma urade hu say urade all your toil, all your labor, all your suffering for my sake is not in vain. You have not wasted your life. You have not wasted your time. God needs someone from you to prove. Why na mensumano? Why na beko? Na obi a oba sode agina ho se urade. Memo hu se obere enye kwa. Me ma akra enyira. Me nso me sode me ka Nyankopon ansama kire obi no. Why you rade kuma so ade aman na say why you rade kuma so ade aman no ono so be you kuma so ade aman why na rade ensuma ne dem ha atem din why na rade ensuma no edem ha akra bi eyira eye nyame kuma ya na onyame hwe obi onipa bi a wo be sori agina ho se I want to prove that your labor, your suffering on the cross is not in vain. Your labor will not also be in vain. Oh, one can amen. Me say one so Erade ma obre enye kwada bida. Bebre ni de ba krom ha, adwen de ba krom adroso. Nanso ne eya koma se enema enkoyie. Abusua, ye onipa bi wo ha wo ye adwuma te se osono. But odidi te se anoma anum. Hallelujah. Oye dwuma so oni sika ketekete ba ko say da ho. Sika ne ba ya na bibia bom. Sika ne ba ya na bibia bom. Sika ne ba ya na bibia bom. If you want this nonsense to stop, begin to win soul for Christ. Ewurade be hwe wadwuma so. Ewurade be hwe wabrabo so. Ubedua na ubetwa, ubesi na ubeda na watena mu so. Wonsi mo bi emfa da bi da. Ni anyame hwehwe ne say sorry. Na twa kra efa mo no Awurade na Awurade ma obre adwuma enye kwa. Amen. Awurade hwehwe bi wodem a hwan na mensoma no na hwan na beko obema nipa hunu se nyame bre enye kwa. Number 2, the reason why it's necessary, soul winning is necessary because it triggers for jubilation in heaven. Wow. Hallelujah. It triggers for jubilation in heaven. Trust them, say. Onipa bia woma odibonye ni ba ko esakra na dwen no. Osoro ahemamu ho anije ba. Hallelujah. So me wo wiase ha. Na me be ma anije aba osoro. Wow. Me wasase so ha o. Na be ma enjoyment aba e wo soro. Se me metimetwe akra ba ko pempo de manyankopon a. O say osoro ho anije etumi ba. Hey. Na se wo manyame anije a
automatically a form one so when you be there a beje. Oh, amen is so. I said the mobile for me bin. Hallelujah. Mama boom fu e kan nije zam. Se wo benya nije wa kwantuo mu, se wo benya nije wa brabom ne asetena mu amese, ma osoro ensere na osoro sere a automatically it will affect your life. Akwan be na obefe so am osoro asere. Ose mo de boni ni ba akopɛ ensakra na dwen emra awurade ho. Hallelujah. Why na obeye sa de we e wa awurade di mu pagya nsa na mehwɛ. Attempting. Hallelujah. When you mean Sira no more when nije, a wadima on Sir Oma Sarah Esre, Sonny Oma Hana Sre, and when I read woman, a quanto what to a moya de wounds I will call wounds I will back. Be born pie enemy him pie mouse. When you never was steady and shower from Mumma, so we to Sana Moon Quadia, a Radima Musa. Amen. Man go Pentecost. Hallelujah. So more crab back Esria. Osa san ana osakra na dwen a osoro enije na osoro nso enije a wonso so weni beje. Point number 3. It is necessary because you rescue multitude from the torment of hell to heaven. Hallelujah. You rescue multitude from the torment of hellfire to heaven. Hell is rare. Heaven is also rare. Any baby in this house, we knew. But me cannot create much of Yamimu. Me say, Obunsam Jem, our na Unyankopon, I hear my friend heaven, and also our and train once. No, I can say, as some send no correct, nay, too late. Now, only Pabiara or really so, Emerade. Na washim onipa oko hell na odenaba onyankopon enchen no ono so erade emanenege. Hallelujah. Rescue, pull people from hellfire, the torment of hellfire. Ura bi etnase ura no ne efe no Raymond Tory. Raymond Tory no evangelist na our big church. Na one day ko restaurant so kwa kodidi na ogusu a wodidi no ana bibi ne se waiter na onam ho no onka nyame asam kire no say na hanso so restaurant ye be den wa ha de be ka nyame asam ade ne se no wanka. Within 10 minutes oti ye omo fa kire ho a abrante na nyame share de so onko ka nyankopon asam kire no na wasan ne kon homa or restaurant ho a eye papa ne ya na ode tworo buku amaka meka bi kire wo no enipa Satan do mo ko ne ho no mo doso na nyame hwehwe wo bi atwe no afiri se obone for hellfire e wo ho menuanom e wo ho bunsam gem e wo ho papa e re crusade bi ne eguso aye crusade ne koso a wa pese do ho manyame me mfi team ne da na maka say meka chiro me we free but me here dey na ye otako obi amra wa do ho be manyame na oba Regina me we mfi da Regina bai Regina bedru ye ka de meken ene dey me fa Kristo ene dey de hu ya ni brim afom obi enim say or under the anointing be anointing na fa anointing no ye pagya no na ye de no ye so ni mo ni mo se duduru nipa mienu ntimi miensa pagya Regina to ho abusia say na Regina waduru asembeni obi mra so de no mewu nta so dem asem kase be ni abusia we de mun kan wum ena kikiri kiri bompa ye Regina Oba life. Some names are had a tendency. Or say, me ko baby. Na me ko drunk kwanta bi so. Na kwanta na me hu benkum se. Eni pe tonum de. Na me hu ba ko se ni pe tietiem. Na me yesa me ko baby o mo tonum de no. Woni tare so anu ate. Obi da anu abon. We da anu abon. Hallelujah.
na oduru ho no ana oye se wo ko ba bi a yeto nwom de no ana so bi ka chance da bi untimi nko ho no sa de na mi ntimi nko ho atade na se no enya de abetimi akọ aha na ese wokọ no se adai to guso ne onyanko yi no se tam na na etia mu Regina na ne tie no se aya ye ka se bibi wo wiase a ene ne wo hallelujah asambe na America kire o masam America ne se hell eye real hwe ohun so yie enye mi hu yanka e ma ne mma wabra bom eye no kwasam na America kire o na da wo be pie firi wo nipadua mu no ana abehu se enkrofo ese enye dede na omo ye mi hu yanka atoto nipa bebre bataye too late amawo eno na nyame mpese obi be ko ho onyame mpese memeko ompese wo be ko ompese ono be ko ho enti wo hia obi na wasoma ne se ko ni ko hwim se nipa no efiri ho na wanko ho why na men soma no na wan be ko enipa e ko hell no omodoso but onyame hia obi last point it is necessary because it bring honor to God. Hallelujah. It bring honor to God. E dia no nyam se eba onyankopon ho. Hallelujah. Epe nipa mienu maya de mama mpacho so de bra Emilia mpacho kan ho mame ye mame so hu menkasa na mote mo fanche me mpacho jene omo ye nkrofo bi omo nkasa na mote omo nka to bia mpe ne yonko ani mahwe na maame wei ifan se owo mame ensa ena okwa abonten ofira abonten obaaye no na ne mana omo ne mana aba maame wei ho abedidi asanda asan dware enti usu si dien pa na maame wei ebeye no how do you feel or maybe some nkwale munim dia kwaso obi o nyina ne ko nyina ntokwa ko nyina munim enti obi a onim dia kwaso hu se no way mama me we nanim guase opon sisi no huhu nyina ultimi hwoma ultima nkwale dua ni aje nkwale ko hwa ewo dia wo ne nka wo ena osori firi ba mama sori bra pacho sori bra ti obi a onim dia kwaso no ena oba se ya ena obehwim kwala no efiri ha ena ode wo mkoma omo maame enti wonyi ne se wahye maame ya na onyam wahye na nima na onje na onyam wahye na onyam na so onje na onyam tieni yo waba behwim kwala na firi ho because onim ntokwa edo mo ntem maame dedi kan na ni beje ena obeka se omo manim guase eko hallelujah transe mame sa enetie abusua ne ameka nyina ne se onyame a obo na ade no se ohu se multitude are following Satan into hell than the creator is a disgrace to him. But obi fira bonten but say Satan you cannot disgrace my God. And ye make mako shim nkwala ni nyina if multitude are gathered at the side of God it brings glories to God. Hallelujah. It wonyame wo hia obi a edom bi ana obi a obehim onipa everybody sam jam na hell will be empty so that heaven will be full. That person onyame obehirawo. And that these are the reasons enunti onyame ehwe se ebebo dawro momo yehwe approach ene na kwan ben so ene ebefa so a yebeye adwuma no owa ha wadi taraso anu ate o wadi taraso anu ate. Hallelujah. Approach number 1, friends and family outreach. Number 1, friends and family outreach. Trust them say Andrews ninua pa ane Simon Peter na Andrews ene ko hu Yesu enoko bo Simon amane Simon Messiah no mahunu also when near a div when I can want someone me say mahunu no so way nti yehwemu a Andrews
and no can some children in you. And an Inuano, I didn't buy used to change. But the woman said, Peter now obey Chirino. He became the pillar of the church. Andrew's not then a buyer, no. Yanteninka. Hallelujah. What point am I trying to make? My point in it said, what bush you muho? Who fear her? Baby, we are Jumano. Any baby how you have ignored them. But maybe they are the people, they are the pillars of this church. One kind of me as someone children. Now, so say, over to me, I a bold senior Andrews catch a Simon Peter no. Now, or then a bird rather chain. Now, obey any petit true, I was sorry for you. So, baby, sir. Hey, Radu Beshra. Hallelujah. It's your day, friends and family outreach. Ufio, or now for 4, baby, a weird Jumano. I can mean some children will be na omra. Untuminka. I didn't know Untuminka. Walao. Hallelujah. Na to so mienu ye testimony outreach ewo testimony eno de enya den kura ebi na si bible no oso kwatani na yesu sa na yare no okwan no kobo dawuro no kire nkrofo na nipa te se behwe wo wura bi o behwe wo wura bi a wasa me yare na ma nipa bebre etu di nachi ekwan na efa so na me kire kire wo yi o dance di hu ansem na meka Samaria neighbor no so the same thing. Mumre o brebi e waka me da tin se ma kire me. Samaria foi, mumre o no mu nyina nso tu di nachi. Ma mi sa wase mu. Why na wada mu anya me nya hwe ma ne da. Why na wada mu ha onyame onya hwe ma ne da. Nyame nya hwe ma o. Enye testimony bia o de asi wo wo abra bom no. Menua bra Yesu nchen wate. Na ono na ayem fefefe se ye o. Kana nka bra bonye na so na nsa me ko Kristo ho no waye niema we eyade eyeden we eyade eyeden oh ya won ta nka hallelujah bo modern a we ye wan kasa wo life story nia esi uba kromu anaye baako enne wa ya busua enne wase atere bebre kan na bag baako enne wo bag ayahe bebre ajapon kan ye wase wo to bag ma jo kwabra ne hwiri gina so ansa na watimi atum a testimony me ba Kristo ho no wa me fe sao o ka bi kire wonu a ade ya den me srawo ye kasafa se enne eye global evangelism day ye twe akra manyame a kwan ye be fa so ne bi ne se wo de asem dada no a ne nyame aya ma no wo kwa ka kire wonu a me ma wa assignment wo firi akopa fro bi ka kire nsemi a wa jeja ho ne ade nyame ye no ano wo den na fi ase ka kire eno nso obetimi atwe bi de aba na etoso me ensan so aye ka aye 5 pe ne ma wie ne mapon na etoso me ensan so ye frɛ bibi welfare or good works outreach eno nso ase ne sen se nia awurade ayama no nia ode adom no oyi bi de ama wonua and I will show kindness. Your gospel you are preaching through kindness, you show your love through kindness. Nienya media mano onso de bobi. Hallelujah. U area ho brono na woteso no eye hungrofobia they have needs. Unobia ese oboa no obo ha boa no nya sikasemo do chi kura wonte ebia na oboa no keke no afele ne form ento ye we man na ka se oh yenkoja me asore a oni wachi. Oh hallelujah. Mobro wani bia wote ho no patade bi manense wo patade bi manense no ka se bi enkoja masore a woma. Let us touch life. The widows among us, refugees ifoi yempe bibi ma won wo ka se wo me enkoja wasore obeba eno so ho eno so yutumi de evangelism. Mesre urade ma wo se we are say we woman nipa esre a onyankopon so ema wo sre onipa bia a woma obi esre e wabrabo mu no urade nso ebema wasre me yimpa yesre urade se onyame ma wo sre esan semra wo koi okoka asempa a kire urade na edi wo ba ko na ewi church invitation anka wo be ya nanka wo invite unia brother ene omikuja me nkwa sorry sister omi nkwa sorry we enye enzo eyade we de nya wo na wo kan through invitation man why sister wo de nkwa sorry he ye kona se wan te hwe kura wo de next time men ko biom
na onyaba no bewura asɔre dem ho na nyame asɛmba na pem no na nyame asɛmba na pem no na nyame asɛmba na pem na onyame nam so obɛsakra na wonso ubenya ahenkyɛ. Hallelujah. Na etwa to kra me di wi character outreach. Hello. Character no ne se den yesuban a ye de kanyame asɛm papa no ukunu no wakanyame asɛm akyerɛ no a wonte adentia ohu nsesa bia ɛwɔ mu wokɔ asɔre ba sɛ nea woteɛ no saa na woteɛ ba danda ho kakra na masuban ne nsesa wɔ fie wɔnhwɛ sɛ papa no wonni wachi a onya ba no abɔ ne babe no amoma na aduane mewura na wafi ase abɔ ne kɔm na mewura de na mehu yi menya woka sɛ ɔmedi wachi me nkɔ asɔre a wɔma ɔbɛba ba suban ne nyɛ twɛn me kɔ asɔre aba ma me nkɔ asɔre ma na me ba na abɛhu nti ofe so woka we kyerɛ no ɔkyena frɛ so ɔmra asɔre obedi wachi. Hallelujah. Onni wachi da oma saa na ma no nso teɛ me ma ne fi ase krɔkrɔ ma no a usuban ɛyɛ yi a obedi wachi me ka obi se hwɛ wo de wonim owura bia me nim no akɔ ma ko ne ma no nkyerɛkyerɛ sɛ ne ma nkyerɛkyerɛ yɛ yi so ukuru firi abɔnten ba wo ano sɛ o mi wura nie ayi obai de we no duru fie tese o tese ni wura ba mi wura nie o se jankrasem we bi da ban we yɛ nda ban hi wura de oduma men spirit da no a. Hallelujah. Mesrɛw kalata suban yesuban obu ha miria enye nyamesɛm a yɛka wo ne yɛ kɛkɛ ɛma ne sesa asɔre yɛ wo mu obi bɛba yɛgyina ne yɛ so yɛtena ne yɛ kokontɔkwa ne yɛtwitwa yɛ ho a ofuro bi ɔbɛba ba so obi hu sɛ wo yi suban papa dia obedi wachi ame akɔ asɔre ka kyerɛ nyase ɛyɛ so san suban na nkrɔfo nhwɛ ɔmra asɔre ɔse Antioch ɛna suafoɔ no wɔhwɛ wɔn suban no wɔto wɔn din sɛ Kristofoɔ because wɔn ne yɛ nyinaa te sɛ Kristofoɔ. Believers don't have Bible. Even if they have Bible, they don't read. Unbelievers, they don't. If they have Bible, they don't read. Unbelievers. But one Bible, I'm looking kind. Or share and better boss. Also, I know a contokwa. Also, I know what you say. Also, I know what you say. Or two didn't say. Oba sorry kwa. Unyame sumponiye. Nanka adebeye kromfo. Na so suban ya etwe akra. Mesrɛ Awurade ma wo sɛ Awurade ma wo suban pa. Na afi yɛte asɔre 25 years. We're supposed to have branches at various places. 25 years, we are still here. Why? We lack the ability to preach. We lack the ability to attract people. Say near man kitin ya making yentumi na mesrɛ Awurade ma sɛ nea wate kakrai fatu anamon afedan sɛsɛ ne abi branch. Oh, amen so. Amen kyerɛ sɛ de enye ho. Na menim sɛ mbɛkɔ akɔyɛ saa. Onyame nhyiram. Onyame nka mo ho. Ɔmmoa mo nso mo kɔ nso so. Ɔmfa ne honhom ne nhyɛ mo ma. Na monyɛ mpaebɔfo nso nka ho. Na wo bie wa no kasa tumi ade akyire. Na enipa nso ahwɛ wa bra abɔ papa so aba besom nyame wo Yesu di mu. Amen. Abompai. Neya oba neya oma neya she no ma no neya oba neya oma neya she no ma no afe ma humini na so
Mejidi Secheku Randa Mehu No Yesu Mukuru Monefi Te ne wo Soro Can we at the affirm our faith? You did cast an idea in your tour. Mamma, Mr. Mane, how is some program in Mukakra? Yeah, Jay, I'm for you. But your mother would in my answer man for my young. A radia samba, this is our response in the year. Because a evangelism week. Ye hear Sika at the Akokas and Patre. Say, went to me and qua, Usika be to me, Abua, Amayako. Mese correction ye tunu mienu we nia edikan eno achi ye besa to baako aka ho we the normal offering na baako na da kwa akoboa asempatre adwuma enye wo hye enya memenemfe e kan se wo so boa awrade adwuma we first offering our normal offering sing ba for money yanim amoma yanim why ewi ana yeti announcement. Mesum Yesudan, Mesum Yesudan, Awarade Mesum Yesudan, Ningamina Menyan Quanti, Mesum Yesudan, Mesum Yesudan, Awarade Mesum Yesudan, Ningamina Menyan Quanti, Mesum Yesudan.
Yesuda, Mede Hona, Mede Hona, Yina, Dama Yame, Awara Dem, Kwene Nina Me, Masu Yesuda, Masu Yesuda, Masu Yesuda, Awara Dem, Masu Yesuda, Nina Me. Masu Yesuda, Masu Yesuda, Awara Dem, Masu Yesuda, Nina Menya Maji. Onyankupo na me tojo me mama, otufuni me wurade, me kanfo me numa. Onyankupo na me tojo me mama, otufuni me wurade, me kanfo me numa. Banjo the second one it was one no. Bacho enye ohye enya memremfe onibia emane hawo. Ba se wo bi na wo boa se emfa nkoka nyame adwuma emfa ntrasa mpanimu a Awurade ebehira wo. Wantumi anko na osika boa enhira bebre era mwase. Bacho monto asoman. Neya ope na oyema ejina obo adena. Neya ope na oyema ejina obo ade. Oyinene na I say na I say Oda, this is Oda, now be with Christone. This one for fire, I did it for Capon Diashan. Money, na munye rusi, now be with Christone. This one for fire. Sajid for Kabonki Hashem, Money, na Munya Husi, now be walking store. Now be walking store. Now be walking store. Some power and a fire, Saturday for Kapenti Hashem, Money, na Munya Rusi, now be walking stone. Some power and a fire, Saturday for Kapenti Hashem, Money, Munya Rusi, now be walking stone. Ara wo me, bibi ara wo me, bibi ara wo me, bibi ara wo me. Osukomwone, osumiwone, oyarewone, oyarewone, bibi ara. Bibi ara bebe Oyare wone Oyare Osiko wone Bibi ara wone Bibi ara
Nyame me de me koma ma o empo no se etie. Koma mi uji wadi eponose eti ara midi meche une yede nabu bumu nama enye bete na chimi mamelo eho name sakra yɛda wase ɔno kɛseɛ adom ne mmɔborɔhunu a wohwie gu wo mma so nɛnɛ yɛn nyinaa firi akoma mu ɛbɛhyɛ wo din animuonyam ne yɛfiri yɛbɔtɔm wo na wonim yɛn yɛmu nyinaa sen yɛn ankasa owura wo mani yɛn nyinaa firi akoma mu ahobrɛaseɛ mu ɛda wase sɛ a woyɛ ma yɛn daa no yɛnim sɛ nnɛ nso wonam mmɔborɔhunu so bɛtie yɛn mpaebɔ ankorankora biara ma ne hunu ne ne haw yɛda wase sɛ woyɛ wɔdɔ na wobɛyɛ ama yɛn yɛma yɛn na awurade yɛn nso yɛmfo wase da nni yɛda wase owura yesu kristo din mu adom ne nti hyira yɛafɔrebɔ yi so na nea a yɛde bɛyɛ ɛwɔ asafo yi mu yɛne a yɛyiyɛ yɛne a yɛanyie hyira yɛn nyinaa na yɛmkɔ so a ɛnhyɛ odin animuonyam w'adom no wɔ yɛm yie kɛse a ɛnsa da so nti amen Minya mijo jimi koma fire waso rifi betna mune nina nina femba niso Yadamasim Pamcho Montrasi, Asomdwoe Mma Pamcho Medin Chef Yam Papa Tete, any session the brass of money na. And Mr. Radiadam Obia Hoye. Pamcho Montian year pa, next week said they are sorry Bessiani. The obedi are sorry enemy, a young brother Enoch Ajuman. And can cancel my dick kind of brofono. The Eddie Canada tossum you know. Me Pamcho, ye the Bema will be for fro. It did not copy me no ha. And a tree no so no. A young of penning Rita of foreign goddess man. None of a kind of some no so. Young Papa William, a jarret at the Bema. Last week said I saw no see ye ni. A member behind your number 67. A man was here the Oson back 71. YPG 15. JY 30. Children's Service 42. Tight no mine. 760. Sorry, it's kind of some number. And your question no esum nankasani you see Kenya and 608. VTO mine 460. And a YPG so brain 552.10. And a Harvest Foundation for Friday Born also my 1,103.76. This car we bar last week in Nano. You could see 3,266.61. Out of minor Yehoasi now ye none order amen. I'm told you this is when Susuni.
Papa tete eda asafoma ne nyinaa sese na otwetwa mu dwuma kese a edi no yen line no so no ohwemu ahu se Hamburg ye yade pa enti osan srese se du brebi a ye besan ye bio a moma ye nyinaa san mom embra na ye mebo adwumadie no ene ye hwesoro papa ni ha oni group leaders ne asafoma ne bi cocktail ekoboa won ama won mabie omo asori anone Monday born yesterday mo sesa dana mo de beye mo afore no eko 12 June aba nanim ene senti mo mpanyufo bra JK ose ye pon a mo nhia no wachiro kakra bi mesra mo hwa ye screen no so a IT4 no de asore no se ba ya ne ko Facebook ya no mo sinipa bebre hu din o mo de be consultant no ba begu screen no so ntimi so ya na watcho no yie se de be ya obi bisa wa nso obetimi di ama no YouTube ni Facebook ni nyina ana se wan so pese wo koso a o mbre bebre ntimi so mo on de aguso ya na wafa pen ni paper na watcho eni je sam kasine se papa tete se ya mu mama ne se mama tete wawo afa na hone ne ba asomdwe mu obaba awo baba na said yes no mama ni number etino se afrimu bia mo betum dia ama papa ne ho ye pa enche bi obeba fie ntino ya anje address ya odane ade ntino ya na mo afre papa na mama na afrimu na ode bi so ama mama amaye ye nyina nim se ya wada be holiday ni se nti ye beba asori ye be fi ase 11:50 asori ye na ye be fi ase 11:50 mpamcho o me ensha no so na o mo antimi ama na ya bo mo ama ne ye nua ba fi Mr. Ba fi eye ne brother ba ko afi mu okrom ha ye hu posters bebre nyame pa 28th of June ombe na otweda no wo Resurrection Power and Ministry no a wo eben Hadisdorfer Strasse ho address ni ye Hadisdorfer Strasse 44 ombe fi ase awia no miensa no mapon anwumre 9 o'clock ye wo asafo niama bebre wa kire de ohia bia no na wa ma yaso ate ohu ma me Winifred a obeka ache me pamcho Mr. Befinua ne de no da se 28 May ya nsa Saturday be ya sorry okay yan nana madoma nano na kwesede twam yehu na ho fe ne wa sorry ha no oso da safo manyina se mpo nyeje so amogege no ama na ni age ho yie se hima ne de obi na obetimi atu na fi presby esom mu enti nyame ya adoma ye bio pese odi hima siesie ho de age so obi ho no na ne sent wede no ho ama urade kra se obe ya adwuma no because na onsusu se asafo mu ha kra mo beso so no so sa mama na ni age woni trim enti esra mu ni din no de mo nja na bo na ama oba panyi amadoma ewo presby asoro the makana sitting arrangement was sorry ha misremo osafo no de aba say a almost remo a ya mu wo mo kasa mo ntena se a munni wo mo hyehye no so ebra mo betena ase mo mo ntena ba bia say the be ya nipa eba sorry a wo mo so mbre won ti ase mu misremo ya announcements from kubi wa ha mi wi a ohwefo e de be mamo e wo Pentecost program na edisuim chobe bia madu ya sada for ye moma yenye kom na yentie ne yie misramo mami patience anase mother Mrs. Lamte na woda ene de wadi mfie aduonum na mami Lamte na foreign boni nyina wadi ahye envelope ede rade ase e wodi wayama ne nyina ho ni senti na busua eye ne kunu ne ma no ebo efo na so 10 euros. Sister Anna F1 so 5 euros. Sister Gladys Bafo F1 so 5 euros. Sister Cecilia Owusu also F1 so 5 euros. Sister John Martin 5 euros.
Mommy do fee €5. Sister Florence Adekum €5. Sita, any nuano so eboaso, F €10. Ben is upon €5. Sister Equiatavia, €5. Brass Sami €5. Catkis Kwame Jane, and €5. Sister Joyce Usia, €5. Sister Chan, €5. Mr. M6, I'm €10. Rita and Evelyn, €5. Nana Madoma, €5. Pamcho, Mammy, mother, ne nippon the ban in a dorsal. It is a 1-2 dear man, how, that 1-2 the nippon be breaded by 3. Nanny answer so means a radi ehu, dear Maya Mano. Na mother Nedruma, or see young fa and M4, na you know so no ye. Young presby whom ya 642. Mr. Mommy kind, I'm on Miana Matwaso. I seen that day ye my water, na me who we are see high no. Say me share my hoarding, Ninia, Yame, Yamamia, Bibisa say, my ye be a den. Amen. Obi so am pese e boni din e de rade foreign so. Sister Comfort Trema, €5. Sister Berta, Kisi, €5. Sister Mary Appear, so €5. Yes, Sister Love, Mensan, so there radiasi or envelope. Sister Mary, Donko, €5. Mama Gladys, €5. Na, yes, Sister Lydia Grandoff, so Eda Radiasi. Man, a bagel, na, ne bagel Lila, Louisa, when you have 6 years. On also there, Radiasi pass, a radimable friend who binds Sabremu. Eko sister Obenina, penny papa. Abeshe Onyamidi and Unyam. Nana foreigners, Yambra, JK. Eda F1 also €5. Me pamcho, Manoesi. Enti asida for nyina no mo betwen no oyefo e the announcement na ba owie na mo abani mu ha medamase Asomdwoe come. Nyame Ayadoma 26, which is coming Thursday, Ascension Day. Yesu soro koda. Na Yesu soro koda no, yebeba asore. Ya declare ewo Presbyterian staff mu nyina say yenkwa asore bi be yomo de Zoom so ebi so beba personal in person. Yebeba edemo ha. A holiday
that day no na ye German for Father's Day. Enti mesra mo mpaebɔ kɛseɛ a yɛbɛbɔ ɛwɔ dandua mu a fa ho hyem bi na wote se yɛbɔ mpaeɛ a menyu ho mfirim. Yesu ka kyerɛ Peter sɛ nwen na bɔ mpaeɛ wankɔ so hwem. Peter daeɛ ɛnyɛ nwanwa so ɔsɔreɛ okɔtwa obi aso because na wada. Hallelujah. Sram obi amfa ne ho hyem ɛnyɛ no nso nko efiri hɔ which is 26 up to 5th June. 5th June no ɛyɛ Pentecost day. Na sɛ ne yɛ evangelism day no yɛhyɛ ase different Monday ɛna nɛ yɛde awie. So for penny I declare Thursday up to 5th June no prayers and fasting. Na da ɛyɛ 26 no ɛyɛ bɛhyɛ ase akɔm kyerɛ ne mpaebɔ oba zu ɛmen ne di ne bra de bɛbɔ mpae. Na de yɛkyen a ɛyɛ ne Friday no which is 27th no yɛbɛkɔ ahoma no so district sɛ ne yɛyɛ no da biara no anopa 5 to 6 ɛbɛba so anwummerɛ 7 to 8 ɛbɛba so ɛbɛtoa mu saa kɔ akɔsi on the 5th June a yɛka ho asɛm no. Nti wo akɔm kyerɛ etwa ɔduane na waburo na de agu nsuo mu no ɛnɛ bɔ mmɔden so bɛdi ne nyinaa na fa yɛfunu ne to hɔ na yɛmmɔ mpaeɛ. Na da ɛyɛ fie da no Hamburgfoɔ ɛna bɛdi dwumadie no anim ɛwɔ ahoma ne so. Anɔpa no yɛ Hamburgfoɔ ɛna anwummerɛ no nso yɛ Hamburgfoɔ na adeɛ kye nso a na ɛkɔ Hanover. Nti mesrɛ mo ɛyɛ that day na ɛyɛ 27 which is Friday no mesrɛ mo wo a wo ma ahoma no so da no bɔ mmɔden abra so bi na ɛkɔba sɛ Hamburg yɛ ne ɛdi dwumadie no anim na yɛbɛba so na nnipa mmienu na ɛtua ahoma no so a ɛm sɛ ɛnyɛ ahomeka. Mesrɛ mo mpaeɛ deɛ wote sɛ yɛbɔ a fa ho hyɛ mu. Mesrɛ mo a ɛbɛtoa so saa nti from yɛwɔ da ɛrekɔ no anɔpa biara district Zoom no kɔ so wokɔ so a yɛbɛbɔ mpaeɛ yɛbɛno mpaeɛ yɛbɛdi mpaeɛ yɛbɛbɔ no anɔpa na yɛabɔ no anwummerɛ ɛda mo ase nka abo yɛsi. Yɛbɛsrɛ aseda afɔreɛfoɔ no na wɔn aba anim ha ama yɛn na yɛabɔ mpaeɛ mmerɛ a modi anim na mama anwom na ɔmaba aseda. Eradinia waye dosu wadum tina yetiazi o asida yina ye ode Jesus yebeka zaaya chirama Jesus yebebo odi miwurada makucheme maban kesi newu. Pamcho yɛbɔ mpaeɛ ama adɔfia ɛwɔ ahai wɔn dodoɔ nyinaa ɛyɛ birthday onyame na ayɛ wɔn saa sɛ Awurade de afe aka wɔn fie ho. Yɛnua bi a man yɛhunahuna wo no wɔnyi mfiri hɔ na ɔmfa anigye ɛnhyɛ wo koma mu ma wɔ Yesu Kristo din mu. Saa nso na yɛde yɛnua baa mmɔda patient lamte Awurade wɔda wase wɔde n'abusua nyinaa wɔada wase sɛ wɔde afe baako aka ne mfie ho mfie aduonum. Nyame wadom no waboa no wahwɛ ne so wahumɔborɔ no a tuo ntwada no ɛno na akura no abɛpem saa bere sɛ nyɛ wahumɔborɔ no a ɛdurumi bi ɔbɔnefoɔ no abufoɔ dɔtia no no anka ɔde ne yɛ ha na ma ne se na so ama fidie no abubu
wama ne kra dwane afirifiri mu sa no masumfo Awurade wagye no a ya wafena waka ne sɛ ɔde asede ni kabea ana ɛma wo ɛsa nso na Awurade yɛsrɛ nso de ama no wɔ honam fa mu mpo na nka obi nya 50 years a ɔde kampo anka yɛde kyɛ no dwuma mu te mmerɛ Awurade wanya mfie aduonum yi mesrɛ wo ne ɛda ne koma so a wasanka ne nsa ka nyinara a bɛpem saa bere ne nsa nkaeɛ ɛbɔ mpaeɛ yi mpaeɛ ma no sɛ Awurade fa dom no mesrɛ onyi kyɛre nso de ama no mfie aka wɔ n'anim nyinaa Awurade mesrɛ ma ne nyɛ nhyira ma ne nyɛ nkɔsoɔ ma ne nyɛ mpuntuo yiyare afiri mu Awurade ma na hoɔden na wɔfa nsom mu nyame yie ɛne nyinaa mu nso ma ne nyansa koma na wɔhu sɛ mfie a wɔde maa no wate 50 firi mu na de aka n'anim no ɛnɔɔso bebree saa ɛwɔ mu na ɔntena se nyɛ nyansa koma na ɔmmɔ ne berɛ asɛ na ɛwɔ Awurade wɔhwehwɛ no na wɔhu sɛ da bi ɔwɔ akwantuo nso tu ɛwɔ wo nyame w'anim saa nso ɛna yɛde yɛ nua baa Constance ɛne n'abusua nso ɛba w'anim ne abɔfra yi a wɔde afe nso ɔno nso aka ne mfie ho wafena wa ne abusua nyinaa sɛ ɔda wase ɔhyira a wɔkamfo ɔhyɛ wo nyame din anuonyam ne wayɛ ɛyɛ ne fɛ dodo mpɛmpɛn so ɔde na bɛduri ɛboro na dwene ne nte aseɛ so wana nwene mpo sɛ Awurade ɔbɛyɛ ne sei ɔne bebree na ɛhyɛ aseɛ ɛnɛ wɔhwɛ bi ne mu a wɔnhu wɔm nsɛ so bebree adane mmerewa a wɔhu wɔn mu mpo a na ayɛ sɛ ɔmo yɛ panifoɔ sen nanso wɔhwɛ baabi a wɔpagya no de na aduru a wafena wa sɛ ɔda wase bebree ɛwɔ nea wayɛ ama no ɔno nso yɛde ne no Yesu Kristo mogya de hyɛ nim yɛbɔ mpaeɛ wɔ Yesu diri mu ɛsrɛ sɛ mogya no ɛnkɔba wɔ ne abusua no nyinaa ɛmmɔ wɔn ho ban sɛnea nanom a Israelfoɔ de mmoa mogya ka wɔn mpona no sɛ bɔfoɔ duro no ɔtwa mu no saa na mogya nkɔba ne ho ɛne bɔne bi ɛbɛhwɛ no Awurade ɛntwa mu ɛnkɔ ɛsrɛ apɔmuden nso ma no yɛsrɛ onyinkyɛre nso ɛde ma no yɛsrɛ ahoɔden nso ɛde ma no ɛbɔ mpaeɛ sɛ sɛ pono bi emu atotototo Awurade fiaseɛ biebie no maako ma no ɔde n'abusua ne dɔm ɛka ne ho nyinaa na ɔmfa seda ɛma wo saa nso ɛna yɛ maame Lydia ɔsɛe ɛne n'abusua nso da wase nso saa ɔno nso saa Awurade adom ne adɔyɛ ne mmɔborɔhunu a wayɛ no abɛpempɛmpɛn so yi ɛboro wɔn adwene no ɔnte aseɛ so ɔka sɛ ɔda wase fɔ mmɔfra bere mu na wahwɛ wɔn nso saa bɛpem saa bere yɛpagya ɔno nso ba w'anim o nyame a wonim koma so adeɛ na anim honhom adeɛ yɛsrɛ wo sɛ Awurade kora no hwɛ ne so bɔ ne ho ban fa ne sie wo tumi ne wo mogya mu ma no asomdwie ma no apɔmuden ne na a ɛwɔ n'anim nyinaa Awurade ɛnyɛ yie ɛne nkɔsoɔ na wafena wanka sɛ ɛyɛ wo nyame ɛna wayɛ wabɔfrɛ kuma Louisa nso ɛba w'anim nyame sra ma abɔfrɛ yi mmerɛ a wɔde afe baako aka ne mfie ho nie ɔtikyɛni biara a wayɛ n'adwene sɛ ɔde ne tumi bɛdi abɔfrɛ so de Yesu mogya atwa mu firi n'abrabɔ mu efie ne abusua mu tumi a ɛkuti amɔfra yɛyi abɔfra wei Awurade ɛde ne firi mu ewiase ɛne namfo a ɛsɛe nipa yɛyi abɔfra yi Awurade ɛde ne firi mu yɛsrɛ nyansa yɛsrɛ kɛseyɛ ɛde ma abɔfra yi hwɛ abɔfra yi so a ne ho masɛm na nea waka fa ne ho no Awurade ma ne mmerɛ mu saa nso yɛde rich love nso ɛne n'abusua yi ɛba w'anim Awurade 18 years waduru mmaa mu da wase hwɛ a wahwɛ abɔfra yi na wakora na bɛpem saa bere yɛde ne no Yesu mogya de hyie ne mu mfie a ɛwɔ n'anim Awurade dɔɔso mfei na wawura ɔbaa bum mu Awurade kora no na hwɛ ne so ma ne nyɛ access ɛma abusua ma ne nyɛ liability ɛma abusua da bi da yɛne firi ma ba wabere mu akɔ no ne nsɔhwɛ mu pɛmpɛn so a waka fa abɔfra ho no ɛno na ma ne mmerɛ mu onipa biara ɔbɛyɛ n'adwene sɛ wɔda abɛte abɔfra hyɛ berɛ deɛ Yesu di mu yɛtwam yɛne firi wiase mu yɛne firi namfo bɔne mu yɛne firi ɔsɛyɛ mu tumi a ɛwɔ fie di mmɔfra so tumi a ɛwɔ busua mu a ɛsɛe nipa ɛna busua agya busua yi mpa yɛ sɛ Awurade ma wo mfa mu dabi da Awurade mpagya wo mfa wo si deɛ korɔn na nea waka fa ho no ɔma ne wanyina ho ma ne mmra mfasoɔ ɛma busua asafo ɛne obi biara ɛdɔm a ɛbɛgyaa ne nyinaa wɔn Awurade yɛntumi ammɔ wɔn din na nso wɔte wɔn na wɔn mu koma mu sɛ Awurade wayɛ bebree ɛde ama wɔ agya ɛne nanom adɔfoɔ na busuafoɔ wɔn ɛbɛgyaa wɔn ɛte ha sɛ obi nso akoma so ɛwɔ adeɛ bi na Awurade ɛmaa mu a
Empire bonnet said. So if you don't come and so for moon and swing. Erade be a quamma. Mama Kuma Swadi and also. Madame Zidian say a ma our than Diamuha. Nani aka or cancer radia come or no so that's a neck. Omegina and Cassa, a erade and a wire. Say a more bidi ewaha, Nance why be Diamana erade winning. Engineer Boma can say, Mona who was no ye, na doye ewa water. Amen. Onyame onshira mopa. Munyina moye birthday. Erade ntina ni munchira mo. Omani nsimu ye. Monso monkai say, Muji mani a monto mobo. Erode Gina ni bebiri was a kadi here wunyina na meye mama. Nesi pe Yohaniti. They said do some muji mani a mususu nkasa. Na monhwa mukasa ye. Na nkofa bone amam. Onyame nhyira mo nyina wo Yesu di mu. Amen. Fasum bi entrance. Sister Rich Love, oni wabusua begina na mo atwen. Sister Rich Love, oni wabusua mo ntwen. Ebe sere na wefefo amo ha. Wefe Sister Rich Love, yede awurade ase bebre ewo enmunyam hyekese a wahye ne din ewo wabrabom. O maame nom ne wo fanom nuanom e wa asafo yi mu. Ye nyina ni je ahokeka se awurade apagya waduru samre. Ye nyina nim wa ahokeka wa asafo yi mu wuni wunua. Awurade nhyira mo. Na sa ahoden no ane anije no ene opepa no amode ye nyame adwuma wa asafo yi mu no. Ono awurade nso so nye saa mo ho ema mo wo abrabom. Na debi monso mo agina na mo ama mo nsa so akasa hallelujah. Awurade na aye yense. Awurade nso akoso ahyira mo. Megina asafo yanim na makasa ye ma wo happy birthday. Awurade nkoso ahyira mo. Intimidi ni ekura mi ebema minua Leticia no no so de ama. Boy and some I'm a Sister Rich Love. Amino. Adofo ya de somno enam kwamu ye kwawie sa. Ahobrasiem. Ye besre na senene da edikan a. Waba edan yi mu a ahobrasiem ye besre na wasori agina wona so. Senane da edikan a waba edan yi mu a ye besre na wasori agina wona so. Minu adofo mpa cho ahobrasiem mu mesre na waba animu ha. Ne ya de nsembo ehia no kwan ensembo. Asumdwoe nka nyina pacho so bia ho ye de me ma mini friga na nyina basiri ni ba pa obeto na bruchi onko asore okoga na de awo ye basiri ni it week long program ni mo no na me mama otwe mu tan we ba asore o se me ba timi de minimi so ma me to ana mu ze mama zo be kan ye ho wa kan o mo ti no man ka se
Praise the yeah. Me patron me de Mami Janet. It's Hamburg Vatino. Na me ye basri ni ba. Me mama ni me papa nyina ye bo me so basri. E wo kote de dua ko Ghana. Ukraine ya had ye me nye asori ba. Na Ghana de me ye presby ba mapa. Enti me bay ana tembia no me ni di nkomo me ye me ko Ghana na me ba na said ye Ghana kuo no esi ye fa no ana me ni di nkomo no se mama na adai na aha womba am ka se adwuma bi a me fato me ho so no kwasi ara kra na me kwa asori me kwa adwuma me mpon na asori apon enti na ye matete ye na emu nyame ada roma se adwuma na afiri me so afiri me so enti na no me ka kire me be se said ye se adwuma na afiri me so akwan aba mu ne de me ba na maba na nyina ya som enti me president Onyame onhyira bebre ye pon atwame 2 minutes na ye ni nkomo bebre nyame nka ho kwaba no so kwaba tenase ya no obi apamo a enko me bo wasu wo Yesu di mu odem ha amen. Pamacho you better closing him 368 stanza 1 kwa ebrenti stanza 1 368 stanza 1 Oh Mutie nyame frɛ Monye no ajenkwa no ye kamo asempande Pamacho ye beji nshira Ye jinshira na yakọ kai se monko so aba na maba no entena ho ye de monu nyame moja de hye ne mu na watwe Awurade emmo ho ban Awurade mfa munsie ne tumi ene na ho odin mu Awurade ma na basa enye kese ewo mso bibi wo ho anke be ya reho Awurade ma na ne sere esan a Awurade ma na enye afirimu esun so a Awurade ma na na no sere Yehowa nhyira mo no nhwɛ mo so Yehowa nte na anim kyerɛ mo no nom Yehowa ma ne dom no enye kese ewo mo so wo yen Awurade Yesu Kristo di mu amen. Shira yen hwɛ yen so wa yem ye kese ne nti wa yen ye kese no di se wa ni shira yen na ye Mungu hakesi mawe ni sukeye na fawa suke maye bawo ramaye na ochileye kwa Amen, amen, amen. Ye kamfu erabidi. Ye chishilo maye. Preste uchiraye da. Amen.